enti apreku won ka nipa ho e wasase so won ka ti asefo mi si do ye wo wuko ne honhom ko Yankopɔn nkyɛn the teacher ko ne team they say apreku ye ne tie obi a owu bia ye ne tie so enti moma ne na ne baabi na na temu e wo ho no ebre no so a awaka na nsɛm akyerɛ Yankopɔn ade fi so na ye ka ne na kyerɛ asɛm no emfa so obi ani so sikapa na dwumedia wasugusu a wo ete Ghana wahala dwumedie na ebra asoyi de na chese wa wonim se ensem no ye baba be piepie ani ama wo hu ye bedomu asuko eyie papa ene de yinsem bi edi atrentwie ewo eye Abel Fontaine times ye kan se social media yi chese ensem a ekọ efa eye yenua bema yen papa ya de nyina Pastor Emmanuel Kwaku aproku eho ebra wo wu yense bebre na abana ne dey abaye bi nsem odi ababetu edwa ene se anka eye apreku my daughter said the dodo nanim no nka papa ya na sofo yi wone no eye ada anesa one no ya da anesa enya ensem bia wo kan ye ma papa no anipa ne ho so anka ene dey ya na se wone no ada wi anka wonhu de obeye ebiem so asofo bi no wehu ne se na wo ye eye akoma adwuma na se na wokom ena wo fi bosoma wone wo mu ye adwuma no wo mu ena atua ne so ekana ensem ne de bebre na abusuafo ehu ebehia se ye minister for panyi ye apostle Adjuman Prepe ye besi nkonwa na yakasa ede afa ho se de da ne da ye no so for yi ye obi a woda the Bible Church of God 7 day wo ye kasua Tudu Junction ono ene da ye asore kese no anu achese open kwanhye sema na se nyame sempio pan ye mfremu dia eho ena obenya no na wa munim se da ne da ye to nsafre na wo biebie no manu so ene Bible yo de yen ewram ti na hu behia se ye beto ensa ede afrenti abusuafo menyi wa video menya wadun se wo sori o tina se ye twa ye ho aba ye ba ye din komodidie no ebe hyehye eso fitia ni asese ni din ene ye friend say mechanic Zana prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ena maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe Openi kase mo akwa dia ba ye dwumadie yi eso amedia ahwa ye fe oh yes on Sarah they say they be am kase ya achim police wonu mi sa no achim police who ana mani ajeke because in sense no dey ye be bawura mu ye be bie ni o mani so yo eja ye di kan ma wakaba ntina chete nkomodidi na na ye de ebe so ho ye de nyame adome ho ye mpomo eden pa okay ya apreku my daughter wo wu ye nkofo bebre ababa be kasa ya kasa dia fa ho pen se dia baba to edwa kra a chese Kumasi base ye evangelist wo ho no makwasi ewade ababa to abontin se sofo no ye bosuma na wosom na ekunu na ene de dia baye bia wababontin din enda edwa so ede na nensem odi to dwane se ya apreku sofo awe na se sofo penya wanya ne ba bi kuri ebre bi dria na nko opese wone no eda o nko opese wone ni dimpamu agro na ensem bia wo kan ye edi huna no ene ma wentimi ene no anda adenti na nipa wu a ena enkrofo ka ne ho nsembone yo mi dasi mi nshira obebre ene adwumayefo onyankopon nshira mo ahwefo nso na chiefo nyina Yankopon no mo wonte na nim kyerem amen na onfa na so ntwi eno mo nyina amen ganfo asem yo busami na apreku kura wo wu a mo ma ne na ne be bi nwene no me yana min tiri pe bi ase oni pa ne ti ase wo sin ko beto mo na anya za
nokre we nya nto nso na wafe na obewu no wote ase ne wanka o o si na na me say na that time no wosuro because o say we yes of panyin na what say ye obi nim ne obofo me say do magidi na bia na ko betimi abopa ama ye kuna na say yi na enti say no obeka je wu na oba beka no yenko tunufu no na ye ne ntwe emusa na asem na na o so hu ne say ye sa bone na wadi ne no na ekunu no so oba wonu wana wonu na me boa so one na anda ba e bia na no obi ada nti sa bone na wo odie no hu ne say ye dwuma wodie no nti so oba no kasa asem no me ne nya adwe onu ekwa nkoanka hwe bible mu Joseph Jacob ne ma de otosu di ba ko ye ne nua no ton no ko tena Egypt ye ton no ko na ni ministers ne ba ko Pharaoh ministers ne ba ko e ton no ko tena baba no Potiphar o ye na e kire no ne oba no tu na ni si so be mai eye Joseph ko ye na dwuma e wo ni master bedroom oba bi on ne ye da on siesi ho mami hwe ya ni kunna tu kwa hwa ye di owie nwa no ko wura dem ho no oto se be ma no so se Joseph ne na wa ye bia ntese o force so on ne bega oba no na force be ma wo se oba wo so o force be ma no na da e simple se be ma oba fa o force oba eni oba no wotumi ye wo be ma force oba wotumi gas one pene wotumi fa kwa mi so ama odwane ko ne baby no de ma me nan kasa so beautiful woman bi o eno waso nu entuma keke ne twa na sene pie to kura nse no me ka kira wa so oba wo mi be ma so no be dade won ko hye trousers won ko hye sneakers won ko hye ntade bia no obre no ho de be ye wa entemu wa na chese bibia no no wo ye boy no ampre eti boy ni dwane no no ma me no so ne shirt ene shirt ni ye dey e ka ma me ni nsem ene odi ko bo ne charge so ti ase enti sa apreku e no kura se ko be force no wada ena one penny na anenti na obegu n'anim ase wo ni wu echi adenti na obegu n'anim ase yenya de esa eto oba no twa na sem kura ntumu ese na ebia na abusuafo no nam so twen nyindra ne nipa no so oh enye manso pese na pese wo mo twen ba omo ko stop no omo pass e bi nka nche no no nya de oye no o pese ni di e ba so no na nka me sound o pese wo ji animunyam ani di so eno se bibi ka se apreku ene ne koda one piniti na ebi ama sa so hwe we eto no so onipa wi a wo se Ecclesiastes so senkafo 3 enkron we de me kind straight okay we enchichemu enum ni nsia no na atiasefo nim se wo be wu na wufo de onim bibiara de woni akatia biara bio wo mutan o wo mudo wo mu nkuntwi o ayera dadaada na woni de wo ye no wiase enyina mu chefa biara bio da enti dia wo o keka no na me di we so a chapter 12 no verse 7 was in na dotie sana ko de tiem se de tie kane na honhuma e woni pen mu no asa akọ Yankopon de ma e nchen enti apreku won kanipa ho e wasase so won kanti asefo ni si do ye wo wuko ne honhum ko Yankopon nchen de tie cha akọ de tim de se apreku ye ne tie obi a owu bia ye ne tie so enti mo ma ne na baabi okay na temu e wo ho no ebre no so a awakana nsema kire Yankopon ade tu so na ye kan na kire asem no emfaso obi ani so okay eto obi anyai apreku hu nsem kika bebrebe no so ne ye ne atesa asisi no ye nye ho na boni a nipa die no onyai so tiase so wo kai ayi fa John 3:8 a wo se obiara wo ye boni no efiri bonsam no bonsam no firi fitiase eye boni wenti ne Yankopon ba no bai se obi obese bonsam nyuma okay na obiara Yankopon awono no wonye boni na obi anyame awono no ohwe no ho so okay
so efi se na Nyankopɔn aba honhom etini mu na ontumi nya bɔne efi se Nyankopɔn na awo no wemu ene yedi hunu obonsam ene Nyankopɔn difference wu sa na Bible naka enti ye ne etiase no ene se ye nwene ho ne wiase ba bi aduro no me kan kyerɛ se na wie ye mu ano no enche ya kan enti enipa no se asofo no bi ayese se competition no obi abeso okonanim obi abeso okonanim obi abeso okonanim animu na ye kono so anya tenene ne konkon ye kwan so aprobo isisie ewudie karabule abosomsom enuro tuo entokwa mansotwe ni tan ena ahye nipa ko mu ma na ye di koyenim eti asa o man no efiri mpani so kosi nkwala so obiara ni ho ye papa ne okay nipa nyina apora sɛ atete apansa yo eja na se di enim no Nyankopɔn ono onim se ono yenim se ono fa di apora tete asɛ ɛna ɔde eniye ade ntina wo bi wo hɔ no ma ɔsom bosom oyesei enti se nipa ne efri sa na bɔni mu ana se ofri ne nyoma dada nim na ɔba Kristo mu a ade ntina wo owu ana owu a yede ne nyoma no wo ye dada no refer no yemfa ne kane enyuma wa ye no mum emfa refer no because so hwe eya kwese wu aka wo kana asem ya aprekwa asem ya wo kan ye se tam obeye nyamedwuma no de ase wonka bibia amfa ho na mum ne tete de no wo wom dada ase no wo somboso na no e na ode refer no de ntia hwe wo say Jeremiah 22 verse 13 so Jeremiah 22 verse 10 was say onipa wu a mun nyamo esun mo na munsu ne awokro na onsa ma emehunu na wo asase so ti ase onipa no wo ko wo ti akire wo kan ho asem wo so ye sofo no bi wo nya 100% perfect okay ena unu ye ho asem aba onti asimpu wo wuko ena wo keke kan ho nsa wo kan ho nsa je mfa so na benya firi so etimi de meka kosi awu na wo kan asem so wo keka wo no o so twa so kra okay no hwe na dwuma na wo ye no hwe no ye ni ye na preku wo mo na so nyu no efi se wiase ewo no ade ba ko se nipa eni bone ene nipa wote ase na so woye bone bi onam kwamone so na okohu na ho kan so a onyini ontio okay wono de open obeye so te ase enti so te ase ono ne kasa ya so ono na nkasa so o kan bibi kire no obi ante se enokore se anya nokore obi anim ni wu echi ansa na nsem bebrebe pia so ehun ni mfa so ehun hia ma Kristo ayi eniema wo ye nimu no ene nipa wo se yedwene ho because wo kyerɛ wo ye nimu ase adekye ye nimu ase ese na etiese ene 25 eno 24 okay 24th May 2020 ye hunu wiase bi is gone meboa ensa mabio ene nipa so ye nyina ne ye nyini ye nimu na ye ko ye nsa ye chi enti woni ko wani mu no na odwene e say onipa usue nyansa na wo ye obatwema was one day said ya preku ewu no a okro no wonso bewu bi hwana be kasa asiso obi ankaso me se hwana be kasa asiso obi ankaso akuya sikapa eja obi enu ho be kasa asi we so okay matu sara unya 969 years wo wai wamu obi enu ho be kasa asiso Adam 930 years wo onu kura de ni oba na wo no na be ma ne hia obema no oba na hia ye wo wono no de ye ne se nyame tete na tie no de nyu no direct no yi ne fin pade de ye wo ba nso wo ye dan wo wi won timi nso asore efiri Adam tam de besi ne e di kosi wiase ewie nipa obetra sase so a owu ya otimi sɔre ene Jesus Christ nipa se ne hu se ye nkyere bo wasase so tie susu nka ye nkyere bo
ɛdeɛ ne yɛpɛrɛ asase so ahonyadeɛ bebrebe na nipa wɔnyɛ ne nyinaa one day wobɛgya ne nyinaa wɔkɔ obi wɔ agyapadeɛ bebree wɔ ho deɛ ɔmanyɛ so no ayi man bi no Kumasi yɛfrɛ no Adae Cutlass so no epenyi onya ayi sika ɛwɔ Kumasi osisi adan bebree eto obi a wopɛ dan kyerɛ mu no so ko rent dan a onye advance okay wontua dan ka de obetua yɛ water and light bill and they say government dia misade ni fie ni wo bia store dan kra no a onye usika wa utim tam bia opɛ bia no watu wunya sase na kosi wudi a no watu kɔ eto obi atane fie a oyɛ dan ontu ene when no sika wo ga na kra le bi kyɛ no enso obi anya edan bebrebe ni nyina no wo sadia manipa aboɔden ne sika no anu wo fɛ Kristo a wo si wudi n'akyi ana Nyankopɔn wo som wo dɔ na do Nyankopɔn 1 John 4 verse 4 to 6 o say so because o do Nyankopɔn no tane ni a wo yɛ wotorofo wuni a wo dɔ no na wu no ne nyam na wo so wuni a wo ne tie na wu no wo no no Nyankopɔn na wu no wo na so dɔ no what be that ɛdan bebree wo ɛdan ba kono kora wasi no ebi a 4-5 rooms ɛna wom wuni pa no wo kase no tentene yɛ sɛ na bedam ba ko no so abedam no waso atom padua asasi ɛde ato ɛde mattress ato so ɛna wo da so wo no yiri mi da so wo nkura ɛna mpa no so a wo da so no ɛnyɛ ni nyina na wo da so ɛna wo bia fa fia ɛna de aka nyina egu wo da ba ko no afei ade tina wo mno nua na wo mmoa nkrofo ye kwa sori mi yonyamsumni mi ye kristoni mi ye cheche da secretary eyi hwan ni ade asikabo bebre ye kwa sori enso yawo gu aso no pra ye hu na mane ye obi nya ba bi kwa mfantino to ye mmoa wo da o se adom ne ye de ba dum ye mi ye kristoni no de bom hu safo here he Yesu Kristo se enyo biara o se mi se awurade no beko so ahemem na de oyema Nyankopɔn wo so na pede wo tiase enti se nyame na pede no ani se wo be dɔ yonko se wo ho okay woni ehu na mane no ho kire no boa no wo tiase so boa no a nyame de be siye no atworo wudin won kwan mu se ha bi no ho ne hia o enti wo kai Deuteronomy 30 verse 19 a wo Nyankopɔn twi di ampon se me de nkwa ene owuo enhyira ene nnome e de asim onimu asase so enti onipa biara emfa nkwa na anu asefo anya nkwa wo fa nhyira nkura ma o ennome owuo e wo ho ene nkwa ho opese onipa betena de nkyɛn enti choose life na sani mo ya mi kan sema mi kan no ene bebo ama nkwa je na ire aba sikani bi wo Kumasi 1960s ni afra no YF onu so tin a YF no kire ya ofrempon okufiri Kumasi nkwanti asanta so kwa so be kwa akwa no so ni kro na mi efika kra onye sika YF asante rate in that time no be any scan channel enti unim okoto ayi Benz ni tino won 1621 okay no lodu sika good tank kesi bi no di si ni car to Benz no ne no fa se bi ase no busu ani bi koy e wo Kumasi sam no that time na aborofo ha pa okoy wo so woto Benz ni bi o mo se sen o mbo obo kire no e na o se wo pe 12 enti wo kan sa o mo fi se bi a wo di agoro wo so o mi to 12 mi to du mi enu onu de no onimu manti ni wo fa se no e na yo kan ho re nu ma one ne kasa ye was it 12 ene sika wai ampani ampa ni ya tam sika na besi o kim wo mo kai sika ni nyina 12 ni sika mbo no bo a eson ye na wa ye for tua cash ana aborofo no eto no so baako ye di baako to no so ma ni ye 13
why if na koto cars 12 wo kumase ya tom so baako kakra so de ya ton ayen to so ya to so se abrofo na yiwo mwa eto mo tom so baako kumase me say some no me very young man oh ena why if ene o waja ni nyina ho onya ni nyina ho boy former American millionaire bia a world billionaire bi friend Onassis. So tinidia. What is Onassis? Onassis is no more. E dia ne yaji owiase. Ena ye gu Kristo anim ase. Ena ye gu Nyankopon anim ase. Ena kwantene ne na Nyankopon atwato e owiase ye nante so ye se yemfa so. What you say? Oba okurukura wo mpana. Bema wo yira wo mpana. Teso wo afu a na wo garden. Ye sumbode a ye sum ko. Ye hwese ni nyina be ye kwa kotwa. Ade anyame aka no na semu se eye na chiwade. Ene adwaman amanfo de aye game. Aye common, ye say ye normal. What you say? Some rantian maba de sa no kanu normal enti obi a won boy obi a won girl onyin no ko yi atogu 3 months 4 months pregnancy no what they call doctor ho no akoyi doctor na ko suku akosie nyim enhoma akosie ko yetimi fo so ko ba yafunu e de sika akokuma akora wo hye wo na doctor na kum nipa no discussion boton so 5 million no say na me abode we nyina ekoso ye nkan obi wu a ne de nesi ho obi wu a ne ye ka ne kira asem nyango bo se atiato fi mi se be wu na owu na chi no obi entimi nya hwe na honhom no ekonya ngo bo nchen ese aprako honhom a nyame de ma no se de isi obi ya ye de kasa ye de nante wo se nyame bo nipa no ohumi gu ni mu no nipa be ye okrati asefo wo de ase enti saa de nyame afa na de okay wadi e won ho enti de aka ne ye ne tie enti afenya ko tuwo no ko yi apraku aba eni na transe be bo nkuro wo suba na de tu wiase no na na ho sesa last me ka cho say some go no mo tisa no your mental problem ya jire kam ya jire kam no kure ya jire kam so ya jire kam ka e me fa we nkato okay say wiase ne ekro he asoma me kanyina no media me se Kristo asoma me okay ti me kanya kopon de me nka nipa de okay Jeremiah 6 verse 16 Jeremiah ka kire Israel for that time one ono mo ho no bone anu mu dia na ekoso enya no wo se munko gina kwan so na monhwe na musa tete atempon ba bia o kwampa ne da na momfa so no monya home amomokra enipa no se yamfa so Jeremiah time no sa kan tete na je so refer to Noah na Abraham no ekosi Adam no emreso wo dia se na enipa se dabi yamfa so estati ya chenya nesa anasamo bribe correction ni adi nyina no estati ya che so enti se ni pansi sane suban dia onyame akase odija eba okay enu nyankopon na nkasa no we oja okay Hebrews 12:29 Bible say onyankopon ye ja ehie onyame ye ja enti ni se ni pa pe ni ye eno na otisi Sodom no Gomorrah ejato mu nyame na tisi ho de si ye no okay enti se enipa nhwe no ye wa asase so a de ebe ye no de ebe ba no nipa ntimi nyina no na judgment there is no partiality Romans 2:11 we say Romans 2 verse 11 no we say mobrohunu eni atemu okay mobrohunu eni atemu etimidi asamo no ba wie a na me pese me kire se wiase asetena emu awurade aben ti ganafo na obi a wo hwe me na wo tie me no bo modern say obesesa wadwene change your life make a complete change of your mind enti me di si ano me kan say Job 34
verse 10 to 12 ɔsɛ mo a mo tire no montie me na ɛmpare onyankopɔn sɛ obɛdi asɛmbɔne na ɔtumfo onyankopɔn bɛdi amumuyɛsɛm na mmom onipa wo ne yɛ so ka na otua wo sɛdeɛ obi kwan si tie no saa na ɔma no to no ɛyɛ ampa ne ampa onyankopɔn ɔnni asɛmbɔne na ɔtumfoɔ wɔnkyea atemu enti mo yɛnwie ho yɛnya apreku yɛ a wɔwuo ɛne yɛnnuanom a ɛwuo na yɛne yɛte aseɛ yɛdeɛ ne hia ɛfiri sɛ yɛn nso yɛbɛwu bi ɛnkyɛ enti awurade asɛm no a wobisabisa me no deɛ ɛkɔ so wɔ man mu ɛne deɛ asɔfoɔ binom ɛne mpanimfoɔ no binom yɛ no sɛ yɛansesa yɛ suban deɛ a onyame bɛto ahyɛ yɛ so na asase so koraa no ebinom nyina katua ansa na awurade aba meda wase bebree da Ghanafoɔ ase nyame nhyira mo ɔnom wɔnte n'anim kyɛ obi biara ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Amen. Apostle Nyame onhyira pa wakasa yie. Abusuafo we die yɛse panyi wo dware wi a ne nso asa enya asɛm ne yɛ ba betwe nsɛm mu tintin bia sɛ de wɔka yɛ no wate na wɔsa wo soso a wo fie no wafa mu aba na mo a ɛyɛ apraku wawuo na sɛ yɛ ho nsɛnsɛm ɛba ne nyinaa no munjai ɛma ne nkɔnkɔda de wawu deɛ wɔte aseɛ wo mom ɛna wɔsa wo yɛ wo nkwagye ho adwuma abusuafo mo nua ba akua sikapa ɛna mo team ne ha ɛna di dwumadie ne ebesie na sɛ deɛ yɛ ne da no subscribe na share mu abusuafo like your videos me a bell no sɛ deɛ be ya nya upload video bia watimi ɛnya notification na follow your Instagram page @tomagh_na emrepa madwenche ne bekenkan ɛde ama makra